dia shemo bio me ya santene media so dwuma dia to den kenkan me enam dwuma dia so kofa ya sante twi enwoma eja kono nyina aba kenkan nyemu adisuade nto adaloma oso ahwe ye dwuma dia shema kofo nsanka bi wo adwenkyerɛ bia afam ma na wo kenkan ho adaloma aya na de kuna session wo kusa bia enso ho ani ye de afa Facebook ni TikTok na fenso wo de echi de amai nwoma ebusuwa ene wudi ho enkomo ebusumbrode a sumpodu ebi ewie fa edikan asa tosumi ene yede wo ba ofa etoso miensa aya eja fa kwan ne na yere ama ahia a won mo ba enkwanta onye nkosua la reka wosibo nsua sisi a akowie na sen eno ne ofa etoso miensa ye ne wo eba abekenkan no ebusua ene wo edumu ene na na akosi obo adum oyi wo tumfo mansuo ne na chiame na edi dwuma de bia ono anya ne di dwuma die obo anya pa church nsem chere ma yehunu se de dwuma die no so esi eti studio a ene wo edi dwuma die wo so Berma kusi anchor studio ebo kwa dikesi ohwe ya obehu ya ewo hono me ya santini media so oso ana eka ye no oso mfu dwuma die yi fiti na tankwa so kan ye ho osombo de asompo wo nwoma dia me so afa ye wo afa etoso miensa etiasem eye obra animu enkekan wa katafa etoso enso ewo nene ye di efi nana kombo body Aboko medishie. ye da nyankopon ase nana ye sanda ase pa wo ya de Medasi. ni abuchechechi mu ma ye ti ase Jo. ye da se pa osombo de asompo de ne ye dru efa etoso miensa nana odama afa etoso ba kumenz medical kakra bi osombo ni fo kakra bi na fe yan tos Oh, medasi medishie. Fe tosu mienu dia yetim pempen su kudu ye ya kwasi nkwanta. Na kwasi ese onko school mo besua adwuma ampa na wofo etie no ma wo mo de no kwhye owura bi nsa se nko nsua kaka adwuma na kwasi so opɛ no kwasi afa ka sua no nyama sese nka kwasi ye no na enko yie ka ne horo onhoro master iro mo anu krampa etie fo vancheme ne master yire kura wie fufu akwasi kone kɔwɔ se be obenya aduane bi kura die akwasi se wonko ma wodidi ne master yire atem pasa yanhwe ma afa ko wie akye no kwasi kɔ eye adwatoa ko su hu kyerɛ wura bi se oni nanim na onkonko pacho ho de kwasi yaade nanso wo nhyɛ da ne di panyina tam na wi akɔ pacho nanso panyina de atum yanhwe na ye beto asu akwasi anya bia no sa kwasi betima asua adwuma no ana wontimi nsua adwuma no a yanhwe ani ade shimama yanto aso ewo katafa etoso miensa etrasem ne obra animu enkekanwa ho na ye de wo eto aso efu wo kenkan nwoma dia katafa etoso nso na ye wo etrasem obra animu enkekanwa ye kan da bia no pa afa kwan na ewi ama ahia ya wo boase wo ko na kura ko hwe wo nkokofuo no nkwanta ka se wo ne won ebekọ die osibisa ya ne se na wadwuma sua no obuase se me hunu salary kan wa ye fini wo kuri mu ha dodo entime na me nsia bio afei dem ha ya ma adwene se me de mo na ya se na ma ye kua se me kona betumi me dwadwa ba bi kakra da mete nani no na ye fu mpanifo se nkakra kakra na ebotoa na sa wodwo nso fa akonso a na epu afu de wo se kan ya ne se so betumi aye kua nko ade a nka eyasempa sa adwumasua no so se de woyɛ no no na watru ne chinsa ayɛ bibia ye kyerɛ se wosua wio wan wio sika sidi aduoson mienu ne de da ne se boa sua na esese fa kwan etua ana montampani ade nti da ne de opani fa kwan ehunu kwanta wura no ne no anka sika no wansɛm bia kwasi ehum kan ansa na obeyi ka no afiri ho eno ahia nso na wo asramaduro tatahwe dakru bi so wachane na afiwe enya no a anka ne batro mo sie bi wusae kwa obo mo de hwa abofra yi ma ne nya ne ti didi mu aseda waje no an yakokɔ bafua ne nkosua dum yenu nkosua no de wone okunu ne ne mati aso wa ɔmantam akokɔ no se wo kwakura a wɔde no akɔma wɔn apaafo no ayen bababa wɔn ho awie ɔpani fa kwan mmia te sɛ ɛsono bɔmɔfoɔ na pretwa ne ne damfo gyae a wogu ano sɛ etene nyinaa yɛ ankwanya sɛ wohunu na batade a obi nkyerɛ wo sɛ woyɛ toamfom asra yɛ no ho ade nti wa ama ne ramfi
Ɔbɛhyia nso boaboa ne ho nyawurokoso nyinaa. Ɛyɛ sɛ deɛ ɔbɛsoa na pampan pɛ no wɔkai akokɔ no. Ɔkɔɔ sɛ wɔkɔsane no a, akokɔ se famien. So wɔtu yo, so wɔmemi yo, karabasa. Asɛm no yɛ wɔn nwanwa yie ma esi enu wɔahyia so sɛ akɔm. Amonom waa na wɔtoo ne nneɛma no pansam hɔ te si abɔnten so paeɛ. Wo nipa ko a wɔkyerɛ me akokɔ yi gyae no, gyae no, gyae no. Sɛ woanyae no a meekɔbɔ wo dua wɔ awu so kofi mu. Wɔpae kakra no, ɔsan n'akyi. Ɔba no nyinaa na wɔkasakasa sɛ, na ɛbɛn, nipa deɛ mo akorɔmfoɔ sɛ deɛ adɛn. Akokɔ mantama sɛsi a na wogye wɔ sɛ mapɛsane no kɔ. Wɔde akasakasa saa kɔsii sɛ wɔduru ne fie sɛ etwɛn. Ɛhɔ a wɔde abufuo maa na pampan no so. Oduru n'abɔntenpono no sɛ oduru abɔntenpono no, ɔse wɔdane n'ani aka akyerɛ wɔ kunu sɛ ɛyɛ a wɔnto korɔkorɔ no mu yie. Na no a wɔbie ne sunti a wɔsunti akonnwa no nyinaa yɛ bafua. Wɔsuntii saa no, ɛkaa sɛ due na n'ano akɔsi fam. Asɛm a otumi kaa ne sɛ ebedi ani. Mebɔ me tiri so o. Kasa yi akyi no, enu a ɔwɔ ama, faakwan ne nkwanta nyinaa si mu waa kɔɔ akuraa. Sɛ wohyia wɔn mfukwan so na ɔhwɛ wɔn ho keka tie wɔn nkɔmmɔdi a, ɛma wohunu sɛ kuadwuma mu wɔ asade ampa. Wɔn akura bomdua hɔ nso yɛ akwamaa, okay. Na wɔse akoa bi abɔdam wɔ Agyantensrɛ kura. Ɛdam no kɔɔ so ayie. Afei, deɛ ɛbɛtɔ mu ne sɛ, ɔdane ɔkɔmmukafoɔ. Sɛ wɔka kwan mu firi akyirikyibɛn na wɔde ne tiri abɔ mu ɛnikɔkɔ afa mu hɔ abɛsi kwansan. Ɔnenam mu hɔ a na wate asi dɔkoa. Ofiri hɔ a, otwa asuo bi a wɔfrɛ no awusupɛ na watu atene awɔ mu hɔ. Wɔnenam aduanya mfikyire a na wɔabɛsi kutuani mu hɔ a na wɔaduru bomedua ne sa. Yɛn nti, faakwan ne n'abusuafoɔ kɔ no nyinaa na wɔn mfiri gu gyam. Onyankopɔn dare ma wɔrekorɔ no, asɛm biara nsi kɔsi sɛ wɔduru bomedua akura. Wɔduru akura hɔ no, na ɛhɔ agyigya. Wɔn adiwɔ ne adan mu nyinaa yɛ hwanyan. Nanso wode ama ahyia a na wode asɛm. Efie adeyɔ ɛnyɛ n'ani ha sɛ koraa. Wɔtumi siesie fie dware ne mma kama. Ɛnkane no a n'agya tɔɔ ne ɛborɔ yɛ nkwadaa no. Ɔbaa ma ho tienti, so wɔabaako kora nsi ne mma no bi ho da. Wɔyii da koro bi didi efie hɔ ne mma a wɔn ani kyerɛ wɔn ho. Wɔn kuku ne nkaka a bobɔ nkuku anwono wɔ adan afa ho nyinaa. Wɔhoro ho de mmɛfe punu ne nyinaa wɔhyɛ nhina no nyinaa nsuo mama. Abura ama ahyia siesie akura hɔ no. Na faakwan so maa ne ti abɔfra so sɛ ɔkɔhyerɛhyerɛ n'adwa bi wɔ mfikyire hɔ. Wɔfiri fie ba no, sɛbe tako mmɔtoro so na kampɛsoanya bi akɔnkyene ne nam. Enti wɔkɔ no nyinaa na mpayɛ nko ara na ɔba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a baabi bɛyɛ yie. Ampa, ɛyɛ sɛdeɛ wɔyɛ abɛn fidie no pɛ na faakwan too n'ani. Ɔbɛhwɛ a, kuntu baako na ɛbɔ so no hwɛn. Ɔpinkyɛn ho na wɔhunu sɛ sɛɛ adowɔ kwadwo abrɛfi a ne ho aka mu no. Kwadwo abrɛfi na ne ho aka mu no. Ɛhɔ a na ɔkɔsanee no. Ɔkɔɔ kakra no na wɔhunu sɛ kuntu no baako asi apempe. Ɔmo nkɔntene hwɛ a, opura nkoma nso na wɔda adwaa mu yi. Afei deɛ sɛ fufuo atɔ nkwan mu ɛna agya nso atɔ akrante akyi. Na ɛkyerɛ sɛ abura asɔ. Ɔfaa fidie no so kɔsii tire no na deɛ ɔdaeɛ kɔsoo ya no. Enti wɔbɔɔ ne bɛda kyerɛkyerɛwa. De mmoa no gu mu ka yeree nkwanta. Ɔba no na wɔtee sɛ ɛkwan no ho baabi ayɛ twerɛ a. Ɛhɔ na ɔka kyerɛ nkwanta sɛ onyina. Ɛneɛ ɔnam ne nan ano nkakra dɛɛdɛɛ kɔɔ hɔ. Ɔbɛhwɛ a, ewio na wɔyɛ n'aso kuree gyina ntuntun mu baabi. Ɛhɔ a na wɔda nta kasa ne firi nkran. Ayɛ nam afei na abura asɔ. Faakwan san bɔɔ bɛda foforɔ de awie tu mu tam soae. Ɔsosɔ mmoa yi pakapaka saa ɛne akura hɔ dwasa. Ɛno ama nhunu deɛ so wɔn mpa na wɔfiri aseɛ bɔɔ ne se agɔn. Mpanimfoɔ se, wɔwoo tafuni ba na ɔnkura tadeɛ nanso ɛkwan a nkwanta faa so dii mmoa no ho dwuma no na wohunu sɛ ɔse yɛ ɔbɔfo ampa.
Oni ne ɔse bɔ wɔn ani tɔtɔrɔ no na wɔde nso aku adowa no ho adwa no wayi ne nanam atu ne nso no adoa no wɔbɔde ahaban a wɔde akagya ma ayɛ mmeremu. Ewuo no nso no wapa ne nwoma no afiri ne ho. Ewuo no nso no wapa ne nwoma no afiri ho ayɛ ne ho adwuma kama. Eduru ekuro no so na ohuru sɛ saa ɛnyɛ akwantwea anaa akyerɛkyɛdeɛ na mmom ɔyɛ ɔpataben. Saa ɔpataben nso wɔnto ne ho baabi antwene. Efiri ne ho nwi nso kosi yamdeɛ so. Sɛ wotwi ne ho nwi a wɔwoyi fra na yamdeɛ no de gyae na twemu na wonya kakra hwanyan wɔn kwan bi a akyɛgbada mu a na wawerɛhoɔ to akyira. Antwe ano akora na wɔbaa ma de awoso bɛnkɛn fufuo bi. Ɛna nso ɔpataben no akuta ne ho dada nti ɔbaa ma amfa prakɛsɛ gyaa na aduru a ɔfiti koti a na ne ho agye abɔn fie ne ho agye abɔn efie mu anto nkwan no mu. Saa kwan ne nkwanta tee no tanom nkwan no nyinaa de yi enu ɔwaayɛ. Ɛyɛ sɛ de wɔn aduane tɔ wɔn ho no wɔbɛhwɛ a apolisifoɔ na atɛnkyɛm wɔn yi. Asam dan. Ɔnam ne botiawa a wɔde baa yɛ kyerɛ sɛ ɔkɔkɔ bi bɛtɔn adwinneɛ wɔ kwansan kuro no mu nansan. Wɔde duru kuro no mu no ɛmaa ne mmarima bɛfum ne ho a na wɔpɛ so wɔtɔ bie. Ɔdwadini no tee n'ani deɛ obɛhunu ano sɛ ayɛnyɛ kɛseɛ paa edi mu no ayera. Ɔkɔɔ mu no obi kyerɛ sɛ kwasi nkwanta na wɔfa adeɛ no. Ɔdwadini no abɛsama nkwanta sɛ baabi a wɔwɔ no ɔnhwɛ no ɛmfa no mmra na ɔmɛyi n'ano. Afei na asɛm no hini awofoɔ no han mu. Yee! Ɛkani. Asɛm bɛn no wɔwɔ ka. Ɔmonom hɔ na fa kwan ama ahyia ne nkwanta tase wɔ nyina wokuso ɛne apolisifoɔ yi pɔhwɛ so kɔɔ fie. Abɛyɛma ne adie obia suo nti wɔnyɛ kitikiti bia ansɛ wɔn ba n'asɛm. Oduru fie no nkwanta kɔkaa n'asɛm a wɔnim nyinaa ma apolisifoɔ no trɛɛyɛ. Sɛ wɔbɛdi asɛm no hɔ mpo a anka ɛyɛ. Yei kɔnabra hunu a yɛ asɛm mu. Ɛda asɛm no duru soɔ a wɔkɔdiiɛ no nso nyame adɔbɔ ma ogyae nkwanta nti ɛma anigye baa fie. Ewuo no ne adowa no a wɔde fie kora baeɛ no ɛnam asɛm fom no nti wɔante ne da koraa. Afei wɔyɛ adwene sɛ wɔbɛsan akɔ akura. Wɔyɛ ahobɔ wie a wɔte si kwan so pɛ na wɔde krataa bi tii wɔn fu kwan so. Asɛm tia na wɔkrataa no mu ane sɛ faa kwan nua kɔfi abrɛfo a wɔyɛ adwuma wɔ nkwanta kɛse na ka baabi. Asɛm no asa dayɛ. Ɛhɔ na wɔne abɔfoɔ no nyinaa de agyaadɔsa ba fie. Ɔduru fie no na ɛhɔ nyinaa yɛ kankyam. Nipa ma. Anokwa afei deɛ na ayɛ den. Agyamfo bɛgyam no ma ɛyɛ hwɛmpo kwa. Afa a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna yɛakenkan yi. Ɛna kɔsi ɔbɔ adum. Ewura. Gani ebe yo kafa ho. Ɛyɛ asɛm o. Na rehosɛm o. Akwasi ho nsɛm no dɔɔso. Sese adwuma no ɛsɛ wɔntime nsua adwuma no. Wɔnsua dabi. Ama wɔde adwuato asɛm wɔde kɔyɛ nyinaa no yakɔpa ne maame kyɛw. Papa nko agye atum sɛ akwasi nsua adwuma yi. Nkade bi o. Akwasi afei de onsua adwuma yi na de ɔbɛya ne sɛ afei de obedi wɔ papa akyi na wadɔfu wayɛ kuya. Na nsɛm no kyerɛ sɛ afono kamia sɛ lorry kana dɔso promote kwa na wɔnsua sɛ kana nka ɔde nkansa hwie. Nkansa hwie adwuma sɛ bia sɛ wɔse afi aba. Ne wɔse afi no dɔso. Ofin sɛ ka kanem so bia so na mekɔ kaka nti wɔn dɔso sa nti wɔn de wɔn pɛ sɛ wɔbɛkaka ne wɔn pɛ sɛ wɔkɔyi kuyaye. Yɛnhwɛ akwasi kuyaye yi obetumi ayɛ no nso so sɛ ayɛ ko ayɛ no so wɔbɛ so san yi kuyaye. Eti wɔ papa no mu yɛ sɛ ɛyɛ so wɔse wɔn bɛyɛ nti odi wɔn akyi de kɔ akura mmɛm sɛ akura hɔ no nsensɛm kakra kɔsi mmɛm sɛ baabi asofa yakenkan abasɛm abɛsi no na nasa ayɛ sɛm no yakenkan kɔsi no. No. Yɛhwɛfo a ɛhwɛ yɛn. Titiri yɛn mabunu a yɛba. Emu de sua ban ɛna yɛbɛnya fi ayɛ sɛm yi no. Jo. Me da asɛm awura. Ayɛ sɛm yi adesua bebree wɔ mu asɛ sɛ yɛnyini bayi ni titiri ɛyɛ nkwada a wɔn ahyɛ abrabɔ ase ba no. Nneɛma bebree wɔ hɔ a
ubedin so obi sua bi nti nipa de dɔɔso nti mikosua mmoa me obi anko ne ti ɔde na masase so obi obetuma sua ɔmfanya adwuma wo obetuma sua so no wansua ne yie ne mo wo abɛyire ho abɛsua de ne yie no na daakye wobenya so mfa so eti akwasi hɔ ne de na me ne akwasi nya adwene sɛ nipa no de ntipa no wo so mpɛ so obesua adwuma no me ne na anya adwene sɛ nipa na esua ne dɔɔso ɛno nti na ayɛ den wo so sua wo de wo esua wo na wo hwɛ a abrabɔ mu no etire ye adepam obi na so obi awi ade obi ansa be kona no de onya eti wole de meni akosi anya adwe papa there so no ba bia meni ne ya adwe se wo gya esua wa ntena fa ko wo ye so be sa akoya ade fofo e wole de me kasa akosi ya ade so anka se mi nsua kora megyae na me nye hwi bio mo ye se opapa no kuya ye na opapa no ye to be ha ase no wa hyase wo de opapa no achi odo na ekino ba be odo no nyina ho ade e so be sa atoa so eti wa nya ya ntena fie no na e wo de meni akosi e ya adwe ni akosi ya adwe tanyemye ye mabunu a ye baidie ye fa ensua de pa na ye hwe ba bi akonosam eba mu no akwasi kwa police for ko trainer no asem ye na je sem ye gidi se kwasi fe na fa adwene ye o adwene no se de nya meto dwa sa akosi ne fa ye ekopem se oba no obi mom na si osusu sa akosi na afa that's wo kwa kana no asam no ne kirekire mu hwehwemu ne adansefo ba mu no aposifo nu sa ade no nya akosi nti eja akosi di ade sa akosi wa anya bone sa se nka adanse ne niam ba mu pa ne sa achi akosi de na nka no nka wom se na ne niam bi ho na wo ya na nya tutrasam tokwakon atenie ne niam wona no ne so krono ho ne de ne nya adanse bi ase eya akosi na eye nti brepam no nsi ebesan atoa ye na opani your friend is a far fine na you so do amasami na arewo so do ma wale siti o mo mpom wasam na mo mamienu ba ko afimu na ba ko so tete mu seye sa na abrabo ne tie ebu ho ananka na kwane ne manyina kototi ne so akwo abofra bi abefra mu a na o han emsa abrabo mu sa na tie ebu o mame mpene ho asem o pa mpene ho asem nso mtimi kwo ba bi ba na akora no ha obo abrabo kofi abrefo so da fom na pe asem o ti ya hwe arefo ada e besa hia na ne do efa tosho nan no so atoa so de amantina na yabeda sepa ye nim se ya mabuna hwe na obi hwe bia benyam adesuade na abo ama ya bra ye ebo no so yetimi abo na ya abo ni ya na shima ma e wuso brode asun kwadu e bi opani otintin kata ye jeche aboache na otintin sa kata ye de no be hye na so so bakwa akopɛ kata ye bi na ye kenkan a woni yetimi akenkan enyam adesuade aboa ama ye dwumadi na wudie no so etimi aye kra be hye na ndi wo esie meda wase wow je brand ohwe na nso meda wase pa meda wase na kusi wabo aduma oye wotumfo mansuo na chiame na odidi dim komo to ne bo church de entia senya no ato ne bo acheche ye no be say nsemi go me ya ne mo odu pa acheche ama yetimi atene nyina so je brand na se kase yankopon insha ase de ya jebre na ho ye me ya santini media so dwuma de bia de bro awo barema kusi anchor studios na de bia de abromi ya santini the platforms in na so a wo share ya me insha pa Facebook and TikTok na share na ho for sanke da ben chani ko sanke comment section na sa bi page no e wo YouTube and so that amenya me dwuma de on channel ma me de nsuti na dan ko ni na me da mu na se me producer Prince Asama on so me da se yakram